Abuziafo ya mo bibia akwa aba ahaye akofena media eso enie edi ne ye amono ba akopɛ ene ne ye da edi nkan a wo ne akofena media ahia esre mo subscribe mayen we are notification bell no wa turn ne on afifa comment bra o comment section no ase wo fama akofena media na bo ho modern so obe share to all media platforms no e de amayen other social media so handle no akani na no share e ma ne nkoso e mayen e da mase video bi ayensa aka efiri Sunyani empanimfo ho ene nia nana Dormahemaa akogina Sunyani akeka ensem bi a enni ho kwan na ensem fata na enni kwansanka epie firi Dormahemaa no ena ofiri ni kurom hwaa Dormaa aba Sunyani abonten so ho no begina ya okeka sa ensem no na ensem be no okeka ye yenim se basa ewo Sunyani ahensem ho nkunyasem no basa wo ho a meka se omugusu a omohwe atoto na asondwe aba na enso so oba ahema wo Dormaa no okọ Sunyani asase so no nsem a akokeka no esewani na ense wo ka kire na minim se oba anka yenim se oba de nyansa nyina ekita ma ho no Dormahemaa bekeka sansem hunu no ene sansem a ensem fata no nso waka emu duamboro ene sene o kasa aye no in fact odi amomi enkoe ni nkonkotie nsem a Dormahemaa okeka aye na ye ba ne ye ho no mpanimfo nso de aba ne e de beto amoso se Sunyani manana eyemo ne mo ayemo ne atena nkonwa Samantha ye ba ye tia nko no nko ntime nko e ma ne ye mo ya de ye da mase nimse dodo na nimse ndie konwa eye mfie adronunum ene last year twema ye de chese so Dormaa nkro saada na odefo so ebobia kese e wo Dormaemaa enu nti ye mu binum ye ntime ama na ya ba bedu ya mfa kasa nko awie no ye beka bibi sanse nana no bi dey Mike awakasa no ada Dormaemaa de abai de on ne basa de fo be de so ntine be nam so ne de ye pe ya ji edini mi ye beje ne mpanimfo so na ka se de ofudua pa ne be pia no wo wi de odefo ye ya ne se wa mmoa na mana nko anko animu a ne woni akọ no se wani ase bibi ni wode a ne minnim ya ba beduwa ni ameka nyina ne se me sena anom abosudua sa betwa Sunyani mai enwosia sebe ma odefo nkwatenten ahode no wom nyankopon so ekokromoti esa na obokwa enye yie ono so nton supa enguye baiso emana konwa odi anya asomdwe be ma ne mfie mfie so nenka ontina konwa so nyamfie ha ene etire nenka ye pebi abisa na sama atire yaso a nenka ne ho ne ye ba ye kan ye sren kwanwosa na mane ye din so bi ne betete baabi sanse baabi ya bebo nyankopon ne pona pesie no bronsa mo no toto no momone sa pepe ye kan ni se bi ne betete baabi abeso be bompa ya sanko odefo asam beto no wudi ya wuta baabi no media me no menkasa bi nku bi sanse me ni tumi na emo nananom dia betwa ye nwasiei nananom aye sombe Sunyani esombe mono mane esombe Dormaemaa ka ho Dormaase ka ho no be de be ko anadwo be ko humu yete ye be ye bibia ye ntimi hu me se nananom se nipa bia be na dwene se odefo odi amansan bo ahenkokọ aba bie na ko nwa odi no bibi nto no de ananom banfa na nya kana mane masa ni bana won tonada nipa bia badire de afo wadwen bone ananom be masa ni bana won tonada be man na kura on na bi okodani ma wonna on tena sia ba man won soso no na tena nkonwa so abebo ni chidom abadine si ba bi abadine si no seba wuka
therefore he no benti no therefore te baby and this a bit no better baby no be na gwalagwa be kankan nyame obe da sa nipa no san be nyina sama ne be e de be ma busum bi asa be twene sunyama no enwosia benti na ye ba yachi ne be ma ne nyansa no odu ne so ogina baby no okasa akasa ma bi abisasa ne hene we free ne bagasa ofiri bunu sunyama nim na ye ya ho ya ko akwanyadie na ayeska yesre sika de ma bibi odon sabe so mbia nya sika baabi abako bia on nimpanyimfo besia asem bia de betu bia nim no anano ba mo no e ma asem obeka bia nyia no banya ne kasapre no obeka bia baabi obepie bia ba mo ne chi do ma ne okoso bia no enye yie ya ba badua na adanwoma ba nwansena ni hwe no opisa de nsem na no ye ba ya nka ye beyi bibi ye ntimi ama na ma me duma se Dormahemaa ya ba bedua ntimi ma hwe ye be ya ne ye nsore nko ye ba ya ye kakra ye soso ye pese ye de boa ye 20,000 kan ye sika 200 million ya de ma na for sale adanwoma ne ma me nom ya basante se yasre ya basate se yasra nke ye ba ye se de yesi afa ye hu ka ye bodina ne nke ye bo 1 million nso wan ye be wie ne bank fo be beti so a ono ane ye de ne bedi agina mu ye bese ye ba be kwa hu ne hiem ti adanwoma kakra mu ma modne ne mu nso ma ye ne bibia wo se mode ye no modi aye ne ye ka nyina ne se ye ma ye nyina trinkwa ye ma ye nyina ye ho afinsi apa afenkwam ne ameto mfie so ni sunyama nti ase ne bunu maneti ase ne ye se ne bon ne se ye Ahema afo aye wo house a menem ne vice president ne mame ye taibe ti se afu ba bi bia ma ye nsai ne so nne ye be swai a kire ye ba ne se ye wie o se ya no pa o se ya nwumre anampa na do da so ne mame no mo ye pu ye taineti ba bi obetwe ye bia no ye be kwa ye bia bo so tuntum taineti enti oda onna ba ifo bia no obetima ye bibia aduana hema me ne nya aduana piesie Ghana ha nyina aduana fo so ye dim se ba ye na ekura ye enti same ndem ba ye taineti ya hwane betima ye no enti wo oda onna ye taineti abre bia wo hia ye no ofra ya ye bia ya pono ye be taineti ne ya boana mana konwadie no ayekra behwe ye da bibia ase na ne nso all right na minim sanka obade ehia sondwe e wo fie na eso so no empanifo bu bebi se enye tikese nyina na nyansa wom eye nokore enye tikese enyina na nyansa ewom na yo tire bi wo ha esiso ohun se sa tikese we de nyansa wom na eso so no ubekom no na nyansa ba kokora enim me kan straight say nsama Dormahemaa firi Dormahemaa ba begina sunyan abonte na okekan na nka odi hwie odi sesanka omo kyem na nka omo nom no omo guni ma omo bunu ma otuom ni na mu mirika enko ba bia ensan se nsama na Dormahemaa okogina sunyan abonte na bra wonim se basa ewo ho no mo ewo nkunyasem ho no eni kwaso nkoko kekan sa asem no na so no wamboda bibia nkiki no hu bi amane mu suro bi anka no mo hu se ne osikasa aye mo hu se ne a oba anka enim se oba de ukura no fokese a amansan nyina noma no na so mo hwe kwan ofa so okasa aye ba bi odwan gina ehwo na ne bagina se ne agimambadu otoso mienu a oye Dormaahene no no so na ye bunu regional house of chief no se ne ote no sa na ne nua ba no so no ote enye nwanwa so mu nyina firi yafunu ba akumu enti sa na sese eba na me hu adwiri me ye me nwanwa sa obabasia ene kasa sei oba wunim se basa asi kwan ofa so kasa ayeni ane emu ye ntie empanimfo no a omososo no nsem no ankoyie no na omotie ya eye omo nwanwa sa Dormahemaa pa ena abegina wa kasa yi no omososo de omososo no press release ababontene na momi yankone nkonkotie empanimfo no soso nsem a omode ababontene ye Nancy ya owura jare
no so di ono be so te akonya so no wetena so no badi afento odi na feda ne ho no se bebe ko sisi ho a na se e ba be chichi ni pa bibire mu ye kan se ye me se yo jare no onyo hene ne ende ya kan da na mo me ko ho no o mo ko no kan se bibire na akomu hene be kan se Ohima no aye say kan se bibire fa no ho sebe anye no kure na nye ne yakoso sisi yenti e ba pa no eye Dormahemaa aw bai aso be kaye na apusu ye se ye mra bontene no oye Dormahemaa Dormaa akonwa no eni sunya akonwa no ye namfo ibana na bo hankoko na osuma soti ase no no mo ye namfo no na najimo mode o ye namfo nso amano be kan ye no setete na nka de ko na eba papa ya sase so obi si bra na ponto ase ya ka ho asem o ke kan sem bibre se wode sunya de abosuma atwa nyina ase na agodua ase obi ya wantre ya wagere che no se na bibi wo nani ase papa kan se nipa bi a wo mpese wona ya bia no anyana no mamu na kramane ya sase so medi ma me ne ho ya pa se oye Dormahemaa na se be Dormahemaa so de omanum asem edu ya tia ne famu nyansa famu adwene na ba ye no de kan wonye sunyane wonni sunyane ye Dormaa nipa no wa ba se uba ya o se munyina ta ohima ya chi ohina chi ye wajere so ne manhene wo so ankasa wonim se ase wo court wa ye kan wasema ye mieso na se bio Dormahemaa so de wonim amamre nso ampa se Dormaa na nke esi hina ka sakwa na mfaso ye opo bi asem a ho bia ne se boy bi wo Barcelona bi wo Real Madrid bi wo Chelsea mi team bi United na se wo Chelsea na yese me wo bi se wo bebru mi no ya ka se wo bia won so podo ajare bia no ene ye se abosomo eni ni na se mo de wo nkuni pa na mom na nam de no mo ye do nyina se ade en fata dise no aso kan no ye de anye ye de na mom na jimambadu oyobi ye bu no also no ye de bu no House of Chiefs so president no so no ye me ha me se ebiri why opeso ye se oni fa bia on the ntabu pani die mantima tinti ansema question on the oni fa bia na se wo ba be kan se kire na so ye ne hemma no ye mfa na se on ka kire wana zade bia kofa manso beto sunyane ni Dormaa ntem se senso wa kekan na se sebi enkura bi ko kanse mabi na se tia wa ko tia Dormaa konwa no wa hena ko fanse ba na sunyane ni Dormaa anyasem de oye ndie se asoma ba na epe se nkan bo mu ba wa ba be hwanya mu bio abodua kra se obi an support wo yare a ene ya bosom ni ni esemo payfo nkasasa e bia so se Dormahemaa otie kunya kase so enti be se mo tie ase no mo kama man sanya te se asoma kan wan kan yi nto antwen san moni kasa mo apiafo ebi so ajare no a koso ya manhene no last year ya kom kran minister no say nti ba tie se no bese obesa asomdwe bam ba promase enti no oman nche bi se ye maye no sunya se ye ba no ajane kokoro omanye biye mu bia munye bia afia ti o se mo butu Ohima na kunya asebe nyane kwanso no Ohima no ya gazette no abos abana gina tum wo de kura kunya wo so de kura no asem wo ho a ensi ye ebe na wo woni tumi wo tuma akọ butu na kunya enti na wa kan de o kan sa akwa onu ye gazette no ontum ga so kotubi na utu Ohima so kura na e wo kan e faso a wo charges ni de nyina wo prepare kwa ga se butu kunya de enti na butu ye enti no se o mo mfa ni dia mampanyefo no enkanafo no no mo mfa ni bi so ama bwan kokwa busua no we se de mo be nyina no ebu abusua ni mase sasa obe kan sunya sia anye de no
Yamano bosom baako bosom ya wiye omeka hwe nkyire ya be fa ho adwene enkwa be fa so asabe mbeso betiti wankokwa bosom onimu enso bom esi sabi o se kokran freso beto hene so onso freso so die do taraso wa ba ya sa se so bu ye dua se ya nya agya nkwa ena ne nkraman atai ana mun na nkraman die adua na fo na nkraman yi mu die dia nya nkraman intino esra no obosunya hu so obosunya obi doma asibi se wa no wa so elidi nkwa su ntre suja onka doma de nka de busunya bi no ya namfo amane transa e wo mra ye de ye bibia sabi ahima afon so no omuni mra ti obi a obe support no onimu ase no nyina kokosi sabi o ho ntumi si adisibusunya man hene so be sha kire me so o me sha nchi ono no se oni man hene osunya e ya tem dize kura mo osunya no o fi se njabe mo gabi akuru fu na wo ba yes ya chankonya o si obi mra no me sha nchi so ye hene o ye man hene sise obi ati se abufu ana ko mu wanye ne yi kura ti obi asabe open no kure no o mo ne hu se wanye ne yi okure de ba ko akwamu hene waso wo hene na wo hene de a osaye acting president say ye nyanti bi da so ye acting de asem ye na wonya hene bi ya ne obiem enti se de odinam ye se oye acting president no ene ono anyi ne huntum se ehini ni ho na bo ahe kokofo ye gya ye ho ama no na sa akwamu hene nim na onnim a ebeduru ba bi ne betu ntasu kokko a kire no na yo hunu se bo ahe kokko abusua no so no ye gina brane pa na Dormahemaa na akasa a kire ye e fa nsem binom ho e na ye anum nyina ye kom mimi nsuro wuo ewo ye ba akopɛ se obabu maduro anom se mi nwu no apart from that anase obetwitwi o me so akumi no wuntim fa bibia nkumi da se mo hwe se Dormahemaa se wapira wono na ebu oman ni sesei na enkomo a wone wadi se wapira no na wo de akwatena social media na wo ka kira mansan nyina se Dormahemaa se nsuohie se adwon wahwe agu ni so na ahwe agu na furu so wo na je se oyi kira no kura me giri se ka obetwa e de akoto social media ho wo enti se akwam hine no so wonim na onnim a bo ahe kwakwa abusua no ontimi mfa ye sa adwe na omoye bere papa mu no ye betu ntasu kwakwa a kire no na wo se ye so ye gira brane na ontimi nka ye nhye na ontimi mwa ye opa onko ne kurom ho na onko ye sa tutura asem no na ye nya tutura asem nkire no nti no eno nti na ohu ne se ye mre na ye be kire no papa se ye nyemre waka ye no wasa kan ye pa biem because ye de na ke ye ya se kan kan bomu beba na ye hu ba bia ye de ade ne beto ama na ye na wakoye se ne de ye ni ye waka ye hu ye befa ye hu adwene na ye kan ye hu bom tane ye kan ye hu bom kane no a na ye kyira akwam hine ne se ye so ye gina brane sabi ye kurofo mu ho ni kurom ho no opa onko ho no onko na kaka bensem no na nya sunya so ya sunya kaka ben a ye so ye be kyira ne se ya kaka ben ne be sene ne de no na ye nimu nyansa ewo abutrenti no e na ye gya na ye hwe ne saa no na ye kase ye keka ye hu sesi a akwam hine no be ye kitikitikitikiti ewo ye nsam ye buopa na ye gya ne saa no ye hwe se obesisa na ankoso no wa sesa de a ye be kyira akwam hine se e ma bi suso e den se ne be ma bi ode ne yefuru nanam sika dienti akwam hine ni ani okwaji ha mpaboa aworo no okwaji ha di sika dienti amanfo na ye ne sa oni ani na wate ahwade e kokko saman e sa de na oye no enu nti obebre papa akwam hine obebre papa enko tunya nkonya ebe mana bre tunya samanfo bo ahe kokko obusuya samanfo ebe ma akwam hine bre papa ade a oye no obebre pa obebra kwatum so obebre pa o a obehuru se sunyan nkonya e na eye ne saa medamo ase yeah abisa for your back empanimfo ni nsem a omokani nyina ne se
na Dormahemaa waba betoto abo agu park so na Dormahemaa empanifo so se wano wase den a wonte asuoja ahaban yeden enwe se wano wa te se den a asuoja ahaban wonte enwe na so we de na Dormahemaa empanifo mu ba bi se babia odwan gina ehọ na ne bagina nti no ne eninie be ma na adimabadu a woye Dormahemaa ono aso ne sane ye Bunu Regional House of Chief subanye kita no ebi ne kita Dormahemaa soso ebi ne kita wo na Dormahemaa ebi ne kita wo na tieniye pa se udwu hu bebira eto mogya mu abo chichide upo mogya dodo ye di nsuo befremu ayeden ama wo ye di nsuo befremu ama afe no se de wo ankasa no oba no a enka yenim se oba ukite nyansa wodi nyansa ebeboa ama ne ewunua bema na nadima badu a woye Dormahemaa wo sane ye Bunu Regional House of Chief no ne nuoma bi a oya enya no a ye Bunu youth no ye ni nye ho no na nka wa wo ye wo ba esese nka usom ka kire se bra ne wo ye ni nye no ene wo na waje mpaboa na hye ene waje captain band no wo di abo nsa enti se de wo ye straka wa west park no so obi anka wa wo beka ene wa do nsa si ubo na Dormahemaa nuoma binim a wunua agimambadu a wotoso mienu a woye Dormahemaa na ono soso na sane ye Bunu nyina ahemfo no Regional House of Chief no nuoma bi a oya de bia ye bohu dawura ye kase emfa sondwie ema no ene wo oba enka yenim se ukita badaye oba nka wodie woye peaceful woye peace wo fie no na nka wo mpese basabasa bese no ene wo na waso mu a wo toto anyampia wo toto bo eba park so wo toto abo no ba park so nesa na Dormahemaa edie na wo pese wo kire die na ekoi Sunyani penifo no abusia no mu no ensam o mo kanie o mo se nanka o mo hia sondwie na eso sese no peace no o mo hwehwe no waba be bo ahwete wo yakokọ a kire se wo si aburomu a wo hweti ni nyina atugu enti wo ba ya bobo wura mu no asondwie na nanka abusia no o mo hwehwe no wo ba ye no waba be se ni nyina esan so o mo kire so o mo kọ Accra no nuoma o mo kire o mo mpanifo kire o mo so o mo ba o mo mra meye no the other side no the other part no kora no o mo amua bet o mo de o maka o mo anu atum abu oni dia onyame ne pra no ho enti ko mo de o ma ye din na enso so no Dormahemaa the other side no ton safre wa wo koye no nsem akokekan ye no empanifo so kokosachi o kasa kire bronyi trofo no ono so tina kasa bebuom enti won nsem akoye akokekan ye no diabo enyina baamu ewo video ba ko na wo ye no ye wia ya eno so ye followers ye de so bebremo ene ne ye part 2 ye de bebremo nuaburo nyina baamu a kire se o kasa okoko so kire se o kasa te se wugina Dormaa abonten so na wo kasa wugina Dormaa ahimfie na wo kasa Dormaa na program bi koso na wo ha na wo kasa meanwhile wo fi Dormaa na wa ba Sunyani kire se wo create problem wo create ntokwa ato ho sene ewunua no oye no saa na wo soso oye sene ewunua na nadimambadu otoso mienu a woye Bunu Regional House of Chief ni oye no saa na wo soso no oye entino mebao woye oba ohia sondwe ana woye oba kokonyini chese wodie wo hia sondwe ni obi antiminye na wo pesa woye na Dormahemaa Sunyanfo kire se omu hia nsam na ba ya be kan ye no omu nsam nyina ne se omu hye 1 month so omu ante won kan omu be fa omu ho adwen omu bu be bi wo hono mo omu sese kokram a yare no se anfere so be to hwene so a ososo mfere se ode asawa bete akoko bi na ye den ataro so wo entasu kokko wo obi anum enitiro oba ho no ma obe gira obe kasa ye obe yiye ne wa nkasa no wakoma so ope
na omo so be dey omo so be fa omo ho adwen na Dormahemaa me bawo me pese me bisa onsem bi se eti nuoma ekoso wo Dormaa na se be ka se bono mentamu a na di mambadu ama basa asisi nkuro so no sa na ososo no u follow sa na ososo no ekura usu motive no ane na wonya oba esese wo hia woye oba esese nka akunya kura osisi no esese nka wotena so esanse nka oba de wo bere no ma ase oba de woye obi a woye peacemaker oba de eja no so a wo sansu ogum na wadum ja no bet wo mom na wo ka hyem wo mom na wo hye kire wo pie omo a woye omo yeduom na Dormahemaa enti santi che se asundwe di asundwe wo ne wunua agimambadu a mo Dormaa na mo de ma overcome babia ma dominion babia Dormaa kuro no obi antimi nkasa emeba ne mrante nkokorafo obi a wo mu bi antimi nkasa ne momo beka na ye fanase ane na mpanifo de person mo kire se Dormaa na utimi di Wahemaa asem na enye sunwan omo si Dormaa na udi ubetima di Wahemaa ansem o se wafa ye kan se won katabem se no wakonkosam a ye Dormaa na obetimi aye na emomu no untimi jump from Dormaa masunwan emeye ne awope no way untimi masunwan emeye ne awope enti na Dormahemaa sunyanfo no asem o mpanifo no asem a omo kan se omo hia so omo te asem papa bi firi wano omo hia so omo te asem papa bi efiri wo nchen esanse ne okọ ho akoye no eye bogos wono sankwasefo no omo koye no ne omo koye no eye sankwas na mo kokoye na Dormahemaa na ninim se ne usitie no enka chese nka wodie woye obi a wobeye ade a eye chese eye very organic but wakoye ade a chese eye tan enye eye no esanse se no mo ya ma chese the whole Ghana and the whole regions na aka no obi ahunu se Dormaa de na Dormaafo de tie yemfa kitikiti ene ani hanhan ene kwa aprenkesema ekurom entino sunyan atena nkunya empanimfuo no ekire se nya wo na obe kire omo ne yesese omo yo se akokohwede so woni mafutuotu a kotu akokohwede fu se omra fie na nua na akokko eti se wo asem bi betimi aka kona ka kire wo nua agimambadu a ono no chese ono no aboa krama na tafiri nani ase na onfere hwe na chese ono de ne ope na obeye no ono ne sese onka oka bibi kire se bra ne wo ye ne nye empanifo ne kire se mo makunwa no na kraman na da ho na momo kasa no se ne wan support the other side no woni se birim tete baabi na omo wan support the other side no na nanomo enye den enkire omutumi na mom sankrofo no so no omo fa sankrofo no nare kraman omo fa sankrofo no nya ahayo hanam ma wonse omo fa sankrofo no nya ahanam ma wonse obabasia obanka yenim se wodi nka adwene kita no ye different no wo de no chese no chese wes ni bi ba me pese me ko ho no mo na Dormahemaa nanu ada na odi 25 years anniversary wo Dormaa yes media no ye nam so ye hunu pa na so no hu se akofuna media yanka ho hwe because ye hunu ni say no wo ya ne wa ne esafata na momu no ene na chi no nuoma wakwakoye ni sunyan no tan ni okoda na di osunyan no tan eye no ene ne de Dormaa bloggers no mo ma bontene ma me kasa Dormaa bloggers no mo ma bontene na mo ma me kasa na Dormahemaa ni okoye ni sunyan no enye eni kwaso koye sa no ma no because abusia mienu no omo hwehwe asondwe omo hwehwe peace ene de Dormaa bloggers no mo yimani nyesa Dormaa bloggers ene de ene ho ne de mo ma ho nyesa
Anamo pese mo kire say the whole Ahafo region ye mo de ana. There be o. Ye na obunofo ni ye nya na mo betima to ye so werɛ. Nana Dormahemaa oni wunu agema badu ye abunofo no enye ye nyina na mo betima fa ye anumumu o. Muntimi fa ye nyina domom. Esa se no ma bi wa mo ya se ebini wona se omota machi na se eye omofe eye omo akono a yenim se numa yehunu no ma bi yehunu se no ma enye no ye 1 yehunu a eye ye kan 2 ema ye bofunu ye 3 ema fie ebe se ye kon ho enti ye pa kire mo se no ma bi a mo ye no tan esan se ne mo ya ekoni nyina no eye 1 key ba ko pe ene kura mo se ne be ya mo be ye fantasy nenso so no it is not going to happen. It will never happen today and tomorrow. Ensi nena ensi wochina nana Dormahemaa uyo ba sokono pa uyo ba hofe enti kama wadwene no so no gamsin no enya adwuma enye obi krom na akwakogira nim se basabasa wo ho no mu a omo hwehwe kwan on befa so a no ma betuto yie na akogina ho no mu a okokeka sansam na akokeka ye no nana Dormahemaa kwan afa so akokeka saye no wo ka se obia na nani je ho ene abusia no the other side greater part no ma ba bonten se omo expect omo show 1 month solid so omo anti bibia mfiri wonchen a omo fa omo ho adwen come out and say something. Bra bonten na beka bibi esa se suban ye kita wunua be ma no oh enya me nwanwa because of say munyina moja baako enya chichide moja ani obreko moja na se achishide moja no eye different ena breko moja so ye different but mu mienu no mu moja ye baako ma adwene ye baako mu decision ye baako bibibia no wunua no ma adwene bibibia mu be ye bia ye baako ni ebe ya basabasa besi bo boroma ntamu eno nko ana mo hwehwe enti se mampanyina wa ba betena so no se no mapabi ntimi enkoso ewe ye side ho no mo no a na afi ye kwakobre mu omo bet na mo na maye mo ho osi akwan dua dwomfo dua bronsam ena mo ma sa no ma no mu kreti sa no ma no but this time around no ye na aborofo ni ye nyina ena mu betimi ayeden mu betimi afa ye olontoyo mu timi fa ye nyina olontoyo da bida ensi da se mi krom tachiman ane na kunfi ame o come on on train ma wo na kunfi ame o on train ma wo da ye beba be kago asum se no ne ye odi ko ne nye utimi fa sa de on ko tachiman man mu da ye ntwe ma wo tachimanfo ye ntwe ma wo empanifo ne se omo hine na panyine na otekunwa no so no ohine na otekunwa so ena na downfall ena na oye Dormahemaa na eno nche se the whole family no the whole entire family no omunyina omu relate etu Dormaa o enti Dormaafo ene Dormahemaa nyamu na mu betake decision edi ama omo sunyanfo no enti nana Dormahemaa come out brabonte no beka bibi yegusu a ye kasa ye preach asondwe peace but unu nua ne dia ase monte hwe unu nua jimabadu ase monte hwe monte se dogo bi nu abe monte se bibi pa bi firi Nazareth eba wo bonoman mu monte se bibi no ma pa bi anije bi timi ba tambia ne mo hwehwe nyina no se ntokwa ensi ne mo hwehwe nyina no basabasa nsi wo bonoman tamu ani yesremo nana Dormahemaa unu nua nana jimabadu yesremo nana madawoma yensada yensayem wedi yesremo kotodwegu fom mode basabasa no mode monyamode ne Dormaa mo fan tra hwa na mo mamo ntrahye no se mo baba bi foforo na mo ni ye no yensoso sa no ma no so o yentoleti sa no ma no ede na mo ye mo ya machesesese no yehuse na Dormaa ye bodi a mo pese obi ansuro mo no ye ya kare no dabi yensoso sa no ma no so ye hwehwe development ye hwehwe improvement ye hwehwe a very equipment a very investment ewe ye no ye side o enti sa no ma na mo hyehye ne sa anyampia ne sa abo na mo toto ba park so no
Mokwa ko sewo abusua bi na magu abusua no. Eni kwa se mo masa no ma no koso. Mo mmodi se mo behwehwe development. Mo mmodi se mo behwehwe mpurumtunwuma. Youth no magada wo mo a mo ka bibipa bi nto omutimu mo hunu se no baby at this time around baby no me no. Every youth have to stand up, do something by his or his own self. Na ni akwa nyina se mo bo mo anu ntokwa chichi nkwa na mode ma wo mo. Ayeye airtime. Youth no mo frase se mo twa mo ho afiri sa nkrofo no ho. Na 10 no mo de ma mo no emo amo. Oba benyina wo. Oba benyina ware. Na eduru ho no mo a. Hwan na behwe no wo yire no wo ma. Hwan na behwe no wo kunu no wo ma. Mo twa mo afiri sa no nkrofo no ho na enye abusiafo. Aha yakofra media. Fa comment bra comment section na so se obabasia na okokeka no wo sunya abontene no eye. Amampanifo ni buafu pa. Omo buafu. Na akofra media so no yeso ye kase ne Dormahemaa koye akoye no entwa ye bra abontene na bepa chew. Akofra media suniye. Aha na edi mu besie. Peace out.